Yo sabre yabachia nipa bibre nipa biara utie sabre Yankopon hira sabre bia no mutie on say social media platforms no edos pa but gi amaji atum no ka se nyame hira yenso yebesom sompa it is sabre se wunua bi subscribe ye wanka sa subscribe ya bomode so be subscribe bomode pa se wo be subscribe wodi ye mamo ye bekan say wodi a very sad story pa but yen share ho so kakra na afutu a yedi kan say Akwasi bro ne ka potoka say was great call or great call and say ye wo ofre bi wo ho a anu yie ni ho pachotim yo wo be hu asem anne me de bro ofre bi wo sa wo maame ebe soma se yem from ra wutimi ka chese mon kan che maame se meba wo papa be soma wo se akua akwadwo mihia wo so mon kan che ne se meba wo kuro mo hene kura betimi ato nsafra wo se mon kan che nana se sabre de mai busy akranti nyambo a kwasida ye ebe no meba sa wo frɛ ne wo frɛ a wo de wo ho na emmo no wo frɛ bi wo ho a sa wo frɛ de se eto a obi nimba bia ne frɛ bi fraba sa wo frɛ ne to a wankasa na wudi mrika wankasa ena nipa bia woni no asem bia wo se enko frɛ na pa no kyɛw wankasa bɔne a waye nyina no sa wo frɛ ne duru ho a na wahyase ne wabiebie wa no na wo kansam ena me fa weyere ena me wie we ade me na ne me ye wei me na ne me se enne eye wo frɛ so de ase wo frɛ na ye ka no emu nsɛm no enne obi bebisa so wo frɛ ne sei me no ka ba mo wo ho asɛm owo kontonkro ne a woda mansan kom eno ne me no ka ho asɛm awie anwumre anadwe ene se owo ebesi wa pakan wod na pakan besi wa boboa no a anu ye bie ne ho ntini ye ka se eye wo fra anu ye bie lanim ene ba mo wo ena me no ka ne ho asɛm ne nya ne se sofo a yenimo no a ebeka se ya hwere ya san hwere sofo biom COVID-19 de bae pa na bae no so no ya adwen nyina si COVID-19 so no so ye hwere ade hie bi ne nyina ne se eye sofo Eric Akwasi boakye a ye ni din a obi anim ye prophet Agradaa me ba cho enye Agradaa oba party wonye part dabi enya Agradaa tender TV nya Agradaa komfo me pa chowa weye Agradaa chese sofo wache pa me no ka sei mo bia se wonni ma me nchiro ni chikakra kuma se wagidin ena enkoko se wokọ kuma se na se ka no ebia ekokosi obi onkoko krom na mo kwa ye freba bi enkokwa amanfrom wo firi nkokwa amanfrom a na wo sane kwa kakra kurobi wo efra okwa aman enkokwa okwa aman ho ekwa aman na kwa aman ho no wo nnu kwa aman ho ne yie so ti ase wo nnu kwa aman ho ne ja so keka kwa wenare wo firi amanfrom ekokwa aman na obo nse ne signboard esi kwan no ho ya Agradaa ne din a obi ade frɛ no a ye Akwasi boakye ninya ne se na yire nso de obi anim na yire nso prophetess edin a ye nyina anim se ye defre ne prophetess Linda Boakye enne de yante asempa yenim se sofo aprakuko na janka kiradwo yante asempa ye koda sori ya ne nyina no se eye wo wura yi ba mo wu edna pakan ababisina boboa no wonya mfinhia aduanan enum 45 years na se motai ehwe EBN TV na CTV a mobehu wo rai o preach ho pa so ada se che na yire na kura hunhum ka no wore ebi ado no se wunnimu a oba no che so hunhum nipa na ne nyina na se bra asem we sie no e na odoma nko ade ya soto fom etietie mu a no kura obi ntumi nka se papa yesu ofiri nyame se wo mfiri nyame dabi na mu ne ho adansidi aba nyina ne se
owura no em say obeka no say obi a say oh we good na solema we good sabio ono a wo kɔ no ene ne Nyankopɔn ntem asɛm san sɛ owu achi de atemu obi ene hobiem enne me no mienu na aka yen ne yɛbɛsrɛ kakra ne sɛ yɛmabusua nyinaa yakɔ yɛmabusua ade ato ani yakɔ yɛma na yere nso yakɔ se wiase owu fade a enkwantimenye da bia meka sɛ owu ebe yo kasere de otwota ennoa no enche ye bia na owura ina ne hododo ne kakra eja ye de mpaibɔ na yire de mpaibɔ se na yire difo e de mpaibɔ kakra ehwa se eja nka yale yi ebe twe no ho ama papa yi nso anya na somdwie ene se wodo de beba asama do twene a esi obi abobo anu ene se ne yewura sofopani odifo Agradaa aye Eric Akwasi boakye enna meka sei watoa nananom wonse do na yede yani betoto fom yede aso betoto emu nsɛm no mu hyehyɛ bia no yede ba bedan atiefo Nyankopɔn hyirawo sɛ won subscribe ya hwɛ sɛ obe subscribe owo de da mansankom obia bewu ti mu nsɛm nyinaa o ɛdean yi o yede ba bedan sa ebia na wonti din da won se konfo Agradaa be kata Agradaa na yire de Agradaa wa sware ase Agradaa wa be man nso de Agradaa waji din pa o so kwa Eastern region nkokɔ no kra de a Life FM Oboba FM Ago FM siminyina no we preach ho sa waji din pa yi ye da obi bia se ye ma monitie adehye ye ma monitie akronto ye da se